Ya medaso wo me page num. Me pese maye video bi ba me kyerɛ adeɛ kakra bi wɔ ablabɔ bi mu. Onua wiase a ene ye we ba bia bia gyina ɔmpɛ. Die ntima me ka saa asɛm no. Ene me man Ghana mu. Man Ghana aye aprepre. Ene sɔfo wane ne yenko sɔfo na ɔmode ntokwa asiani. Nora me hwɛ videos binum. Me rehoye. Maame a yefrɛ ne agrada. One woman bi omusiso ɔdɔ yodifo. By anye Ghana nka meni sɛ ye wo nipa binim tinka sɛ meyɛ awurade kasamafo. Awurade anuma ato ana. Sɛ wo koma awurade a wode to ho so. Wo ye nyame akoa. Wontimi nkasa ma awurade. Hwɛ social media aba. Minim sɛ enka ye de gigiye ni. Ba nne ye mani Ghana no. Ye de ayinkurase page. Abrofo a omode saa program ni nyina baaye no. Omo a omode omade baaye no. Omu hodu ade no for gentle. Ba Ghana de a throne for out. Software ube not social media. Na atwe camera na ode asinanim. Na start ne yanko stofo. Na ayi nada paguo. Na ono so tee no. Na so start. Na so ayi adapa na guo. Let me tell truth for you today for this evening. Share this. If anybody says, common science. Kwasi Bruni, what kind of common science? Adwina esha. Adwina esha. Oye software. Ana uwo dibia bi gyina mu a. Nipa owo akire nyina wo na oye omo mentor. Omo hwe wo. Abrabo a ubebo no. Ni yamma no a ye wo mo no. Omo obehia. Ede abo bra. Na as a woman, what is social media platforms so? Na wodi atem. Na oba na wodi ne wo fi no. Obenyina ma afa at mene me betre nana. Oba na woni ne wo ho no. Mene me betre no. Mesrom aya moma ya nimie. Mumma ya sika bia yenya no. Omo ye dam. Mumma ya sika bia yenya no. Emmeye sika fi wo ya brabom. Sika no emma meye sika fi e wo ya brabom. David awurade shira no. Ene ye di David ka asem. Na yebo Solomon dini. Hwan tete Solomon? Se David anye ade anso awurade ania nka awurade omfa ne ba Solomon eni akondwa. Enam sabia wo betwa ato akonti no. Wo ba be start life bi. Bia ni ho a obebo ni dimpa. Die ne ekoso wo me man Ghana mu no. Nipa awurade ama be dibia agina so. Senka momfa nwuru man no. Nanka achidifo ni hunu no munsua no. Saa nkrofo na ye stupid. Ewo abrabonum.
saa nkrofo no nkrofo ma. Sometimes metaka asem bi say Ghana president of Ghana ministers, I'm so sorry for that peoples. Die ntima make sa ya manipa chance kane ne GTV woso na bintime enka nsehunu kane airfan station ne anyone bintime nka sentia president bintime nka sentia minister because obe ka sentia minister omuni nipa kora okasetia wo nti omutim be chiw direct banne yede bibibia ba for life akura ketwa de mabie FM station na otiso nkwase asem a enkomra ne odini wo because the lances na abafo oni ntima mra bi meye message bi ka kire Ghana president say se opese Ghana yeyi a lances ya bebe de obema asorefo no na oye wiki dia obese Ghana koso wa mame lances me tua tax me mati asoro ba ma atwa nipati wo wa wonti me meka ho asem muni ma me kire mo ne odetuma me use common sense before no. I'm a man of God, me a prophet nyame ne kasa kire anye nipa nti me ka asema me ka de efre awurade ma me nyansa ma me kasa wo de lances ya ma me kwabna ben me tua tax na oba ne me ma atima sore na me di makohwisen wa sore ni mu a wa sena begina wa ka kire me say me ba be bra sore na se. Who told you that word that we're talking about you? Bini modia yama Ghana TV stations ne Ghana aye life bia binti menkano lances na modia makwa ntino nsehunu kwa na ko mane no ne di patin di president atem aya mu misa se abrochire TV station dodo sende wa abrochire president for matna abrochire pen woti abrochire no how many peoples knitting against the government majority sen ne omo TV stations ewo kurunum Ghana yenjai sikani bra yenjai quick money ya manene nkwaso da mena me ka kire wo metumo fupa ewo nyame mu be nyame akwa me kasa for awurade tumi mu e de kire mu nyansa ne ndie osi ndie a me man ni nim nti no me man ni nyina yira anya me ne me ka o awurade nyankopon nti untime me san question wo question ko bi sa awurade nyankopon osi ndie a me man ni nim nti no me man no ayira osi me de asem no ahinta nyansafo na mayi akire nkokwa Ghana awurade de asem ne ahintaye na ayi akire nkokwa mama money now quick money aye Ghana te se cocaine oni wi na yerete Ghana enti Ghana nse nhunu no ekoso wo mane no se uye saving for your country not respect to rule your country, it is better than money.